Yamaimu amanyasem ubenya Osumpa dibra ubenya nina ubenya Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema kefiapa Nonum abapamu aha eye Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Hot bite ebre ena so ya ye transe na yade ho nsem nyina ede ma wani mu hono na eye forgotten country professor Koblan Abochi wona na pamfo ne transe yemfa seda ma won se wo so abaye adwuma so ne adwuma bete ede aboa wo man no afei edubra ubetie nsem no ni mobrodo ntwa no sane ye wosa wote no efri sabre ya ede kro no frewobi no bi nso frewobi nka nchiro bi se hot bite brena so ye bon komo na Leicester Company Limited na dawroma eno waso yasene ema ye de hot bite dwumadie ede ebrewo wo mo de Yas toothpaste ene ne brush ene de abeso yasene eno na da bia ya na meka kire se wo pese wo se eye kama na wonya nkapa wo wanum na wonya kokuduro de sere a eye afa Yas toothpaste ene ne brush no fa chuusin na abeda masepa wo madawroma ene nwumre yete baabie afei medimafo eba center ya Dr. Time da so Dr. Region Fida no wasebra yade bia aye kwankro ewo nipadua num no yemfa bre time emfa nto yade ne so na yentu asiesie deku emfa emawo Just Bread and Pastries wo madawroma nti sesei dokono ton eya kono pa Just Hot Kinky correct one ya ye dia ba ye to ne 3 Ghana cedis e dia ma atufuo begina wo so koton na nya sika emfaso pa efa gubotom wo mo so ya sene den ya ye de dwumadie e de brewo ne nyina mu no sompa che de yeguso e ka ho asma bo ho nkase e de ma wo se wo de agye numbers no 0598 559802 0598 559802 kakra bia wo bia no fafa number yi so na fa sede e fa hye mobrofo wo momfumpini wo momfumpima na nyankropon wo be hira wo pa Ghana Health Service say papilloma mpane no a yeguso wo e de ama nkoda e maaya no anya 9 years e de kosi 14 years ne de asi cervical cancer no se wo ba ne nkowo obi a tumirika ma ne nkowo bi sisi a Time Herbal Mixture ena Time HH Mixture ne capsules no enwumere wo muamie mu se kutu eje mu se bam e de ataya chi na bibia atumi akonkan na se nya binum wie na se ne nyina akoyie e de man ye ne ebedidi a eye onga ene ye de aduane no na bibia atumi akonkan hyane nso yatena si aha ye Sompa 106.5 FM Accra enye yenko ne yenya sanse ba akufo wempo ne yana ne nsa entumi nkata nyame ani ukopie mu ewo kumase eno ya santemantam mu Sompa 93.1 FM enu ya Sompa yenyina ya headquarters baby e wono no ehwada braka wabie mu dendenden ayiko 100.9 enu nso wakumase a wono nso ubiem sansa santemam mu so pa no manfo wa ase ho no nso no enya biatie utwabo Sompo ekopie mu ewo France wo ma hinkro Paris no mu a adamfo pa radio nso wo ho a wo ya asempatre no afei Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 watakrade Sompa 106.1 ewo tachiman ena fei Sompa 98.9 ewo sunyane Sompa 90.7 ewo nkranza ena Sompa 101.3 enso ewo doma wamusu ejigumu Kingdom 106.1 FM enso ewo Mankesima wono nso ejigum kama pa ena udi koda ne so eya Sompa FM hwehwen wo ho TikTok and Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra. YouTube no eye Sompa FM Live and afi www.sompaonline.com so ensem yedodo mu ano egu ho a obetimi anya bia kenkan no anya bi nso ahwe ye live e wo ho na bibia nso aye fine mesra wo Oko Play Store and App Store so a eye akọ downloadi Sompa Online app no na bibia nso entimi enkoyie pa emfema wo me a me di dwumadi ho chia me no edi amagesuo no eye obrempon nana kwaku ampoma afei ena asem weda paso no ye mo ne nkomo yi
etiefo bɛka ya sɛ afi bia duru titiriw paa ne yɛno mu a yɛfiri kwawu ɛba no afi bia duru a wobɛhunu sɛ National AIDS Commission ɛne Ghana Health Service na wɔn tae kyɛ tadua mu bɔ ha condom ɛde ma titiriw paa ne mɛma ɛwɔ ɔman Ghana mu na ne nyinaa ne sɛ yɛde ebesi yɛde wranfoɔ yɛde ekodiewuo HIV ne AIDS no yɛde bɛbɔ ho bra ne yɛde asi ano kwan koraa na amanfoɔ ebusa yɛ bie sɛ die nti na yɛkyɛ condom sɛ yɛ ane yɛkyɛ ɛwɔ ɔman yi mu no wobɛhwɛ no mɛma deɛ nkoa nso yɛnte maa ne deɛ ne bi wɔ mu ɛno na ensɛm kakra ba mɔntene soɔ ama National AIDS Control Program wɔn nso aba mɔntene so ka sɛ ɛnyɛ wɔn yɛ o na ɛmaa condom no ebi wɔ hɔ paa nanso maa ne mpɛ female condoms ne hyɛ na ɛho nsɛm na kɔyɛ bebree ebi busasa so maa no na enim sɛ wɔ hɔ ɛna wɔn mpɛ hyɛ ɛna mɛma nkoa na yɛasɛ yɛabɔ condom deɛ ama mɛma nkoa anaasɛ Ghana AIDS Commission ɛne Ghana Health Service ɛna ɛmmɔ ho dawuro nyɛ ho nkyerɛkyerɛ ɛmfɛ mma ne mɛma ne nso nhunu sɛ yɛwɔ female condoms ɛwɔ hɔ na empo sɛ wo ka kyerɛ ne mpo sɛ yɛwɔ female condoms wɔ hɔ a baa no ne use no wɔbɛsi den koraa ɛne wɔ use o ɛho nsɛm no ɛno na yɛ ka ne sɛ ɛsan sɛ na nhwɛmu a abɛda dwa a National AIDS Control Program wɔn de aba bɔnten kyerɛ sɛ about 50,000 female condoms a yakra ɔman ne de sika kra ɛde aba man Ghana mu sɛ ka yɛmfa mɛma na wɔn nso nyusuo no ne nyinaa ɛbrɛ twɛmu ama na sɛe ama yɛasɛe no kwa enti sika yɛde kɔ kraayɛ ɛde bɛgu wɔ man yi mu si yɛ nyusuo no saa condoms ne nyinaa no ho ka no ayɛ ɔman ne ka na ɛho nkyerɛkyerɛ mu bebree ɛwɔ ho na yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔbɔ nkɔmɔ tew ɛwɔ nkɔmɔ ya ho asɛm ya ho nana ɔpɔn kyekyeku ate afa mɔntene so ebusa Ghana fo titiri paa ne maa ne sɛ die nti na wɔn mo mpɛ condom maa deɛ no wɔn mo mpɛ ne yusuo ɛyɛ nim no mu nim anaa wɔn mo nim nanso no pɛ no wɔn mo mpɛ anaa sɛneɛ yɛwɔ cultural barriers ɛne misconceptions ɛwɔ ho ɛno ebi saa na wɔn nso nimu anaa ɔmo wɔ ɛwɔ ho anaa sɛ public health concerns a amanfoɔ kɛka ho asɛm wɔ ho no ɛne sɛneɛ nneɛma teɛ ɛwɔ female condom ne ho myth a ɛwɔ wɔ ho no ebi nti ɛna akɔba ne saa no anaa yɛnkɔ yɛ na afei ne international reporter ɛmɔ nkɔmɔ nana maajo Mejo so bema na bɔkɔ deɛ ahweye me gidi sɛ nso ho yɛ trade ampan na hwɛ so nyame adom yɛ ho yɛ paa na minim sɛ wafa krom paa woni Ghana fo ma no titiriw bi adi nkɔmɔ a wɔn mo si female condom de nti no wɔn nhyɛ yi me da say e kama te sɛ ɛyɛ ɛma ɛnam bambo a kyɛ sɛ ɛyɛ mpem bebre na no ɛbɛto dwa sɛ wota yusu bi anya ade a sɛbe wobɛnya ɛnam yɛ adeɛ impo e kama te sɛ wopɛ sɛ wobɔ ho bambo free ɛyɛ nyinsɛn ho a ɛyɛ ɛnam tetwe yi etimi bua wo paa na ebra me ba beba ka safidie isu yi medikan ekọ ɛyɛ pharmacist awo ni bi ekọ bisa sɛ ɛyɛ mma bo do ebi wɔ hɔ na ebi wɔ hɔ no ni mema de ne nso no nyewe ne yeto nimpe sɛ mɛyɛ emfato bi ade ama ɛyɛ pharmacist bi ana bi a drugstore bi mpomo mo gidin no mekɔ ɛyɛ miayɛ mako mienu bi ɛwɔ ɛyɛ dɔme ɛna menemu a bepie mu ɛwɔ circle a ɛwɔ nso mebisa ɛsɛneɛ ɛyɛ ɛma condom no nso no ɛho edwadie esifa ɛteɛ yɛbɛhwɛ a nea bi te sɛ dɔme ɛne afei nso no ɛyɛ circle ɛyɛ sɛbe yɛnua ma wei bɛsi brɛ yi ɛyɛ adeɛ wɔ soro yie paa ntɛhɔ no ɛna mede m'ani hwɛ yɛ a mehwɛ sɛ ɛyɛ pharmacist ɛne afei nso no drugstores ahorow wɔ no no ɛyɛ condom yi emu ne ɛwɛn paa ɛna yɛ tight ɛtɔ nhwɛmu aba bɛtɔ dwa kyerɛ sɛ ɛma deɛ ne deɛ no kwasɛm nie woyi ɛma condom makomako edu ɛde si hɔ no woyi mɛma deɛ makomako edu ɛde si hɔ no ma mɛma deɛ no tɔkpɔmpo amasabe ɛti anyɛ yɛ mpo koraa deɛ ɛyɛ a company ɔmo kyɛ no wɔ hɔ no amanfoɔ bɛkɔ akɔsa line wɔ hɔ
na fe ema de yinsi ene obie ne wono a wo ha no akomu mebisa ye ema ni bi ekire omo ne nti a omo eni nti eye ema condom ho na mo mpembebre na no wo be hu oba bi mpokura na de mema de bi de ahye ne bag mu ana ebi mpokura de ahye ne small purse mu obisa na wo se no no ni nsu no enye den kura bema no kwasam ni se ema ni bi so kire se ne wo be fa school be yisu ema condom no wo be wie no na se bi ebi kura bema no kura no no ho be so de no ho so de adwodwo we your pass pokura pra obenya de na fo ho so de adwodwo ela so mo kire se ne enkyerɛkyerɛ ni bi fatie a yɛde yisu ɛyɛ condom no nokwasɛ nie emu ɔden kakra kwa de sɛ yi no iPhone no ɔmo kyerɛ sɛ sɛneɛ ɛmaa ne deɛ no m'ani twa mfoni kakra de akyerɛ amanfo a neɛteɛ ne sɛ ɛyɛ tokuro akɛseɛ mmienu ɛna ɛwɔ ɛmaa condom no ɛho enti yɛwɔ beaeɛ bi wɔ no ɛno ɛhɔ so kakra aneɛ wɔ baabi nso wɔ no ɛhɔ no ɛsua kakra enti neɛ ɛyɛ ɛsua no ɛwɔ nom no ɛna wopɛti ne te sɛ nwɔtwe 8 na sɛ wabia wo bi awe hɔ ɛyɛ very romantic area hɔ no ɛma deɛ na meka yi na sɛ wode ahyɛ hɔ na sɛ wotumi ɛde wo nsa nso ɛtumi ɛde ahyɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a 8 no a wotwaeɛ no ɛdu sɛbe ne bi awe hɔ nom na ɛbɛtumi atrɛ ɛwɔ ɛyɛ ne cement no anasɛ bia na wodeɛ no no na afei mu atumi atrɛ wo ne saa no bɛma ne ha no so no so bɛhyɛ condom intenu so won kyerɛkyerɛ no aya na bibie wo enti sɛ mɛma de na ɛne Sompa FM so de na no na fei wɔde adeɛ na hyɛ na ne adwuma na no afia sɛ wɔyɔ no enti bi sɛ ma no ɛwɔ nsonsoyɛ mienu ɛma ne kyerɛ sɛ ɔmo yɛ dɛ mɛma de ne paa ɛdɛn ɛma ne de no ti enyo nwa sɛ na hwehwɛmu aba betogya ɛkyerɛ sɛ ɛma female condoms no ebrenya expire ɛna de sa man pompo pompe nimpo ɛnkɔnkɔhwɛ mebisa pharmacist for no so ɛgye wɔn adwenkyerɛ kakra fa ho sɛ bia yɛ kyerɛkyerɛ no ɛna yɛ bia yɛ wɔn ani ha so mbe yusu te sɛ obi kɔ yaresabea na ɔkɔtɔ kote anaasɛ bi kokura ɔkɔ paracetamol a yɛkyerɛkyerɛ ne ma no yɛ no ɛno yɛ tea na ɛsiane sɛ mɛma deɛ deɛ wotɔ yɛ a wotu lɔ wona wosin no wɔn se mpɛn bebree naa no ɛho akyerɛkyerɛ kakra no ɛyɛ akwadworɔ ɛde ma wɔn nti ayɛ ɛkɔpa ne saa na ɛma wɔn nhyɛ wɔn nkuran sɛ wɔn bɛtoa so ɛde akyerɛkyerɛ wɔn ɛsiane sɛ sɛ kɔpa saa mpokoro a ebi foforɔ nso ɛdi akyire obi nso ba bɛmpa adeɛ ɛwɔ dra so nti ɛno no nkyerɛkyerɛ no so no ɛyɛ adeɛ no nso ɛwɔ fam ɛna nsi yoo nti mekɔ mɛma no nso hɔ ɛna mebi sɛ mɛma no nso sɛ ɛma kɔndɔm yi ɛne mmɛma deɛ yi nokwasɛm ne deɛ ka wɔn adi ka ehu mmaa kɔndɔm ne bi pɛn anaa nokwasɛm ne mmɛma mako edu obisa wɔn a wɔn bɛkyerɛ sɛ emu mako ɛnan anaa mmiɛnsa bi pɛ na wɔn kyerɛ sɛ wɔn ahu bi da ebi nso sɛ ɔmo ate ɔmo mfɔ mmienu kɔn ahyia mmienu ɛmfa ehu bi wɔ ho eti mi kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a nkyerɛkyerɛ no ɛmpem ɛnkɔ so ne sɛ mmarima adeɛ no nso no ɛyɛ kɔmɔ na sɛ ɛyɛ asɛsɛ mo ne nti no ɛneɛ ɛyɛ easy ɛde ma ɔmo nyinaa etumi ɛyi so na bɛrima maame nkɔ abakɔsɛ mu kakra ɛyɛ ɛmmaa kɔndɔm yi yɛpa ho ntoma ɛwɔ Ghana ha nom sɛ yi May bosomi ne mu no mfimpi mmienu pɛpɛɛpɛ nti May 2000 ana yɛpa ɛho ntoma saa berɛ no na ɛyɛ May 25 nti yɛpa ho ntoma no ɛbɛyɛ adwabɔ kɛseɛ paa ɛwɔ National Theatre ɛyɛ no ɛwɔ Nkanya na ɛberɛ ɔmo pa ho ntoma ɛwieɛ no ɛnam so ama Ghana Health Service ɛne NGOs afoforɔ bi te sɛ Society for Women and AIDS in Africa yɛtwa ne tia frɛ no SWA ɛna afei so no ɛyɛ Ghana Social Marketing Foundation ɛna ɔmo support ɔmo nya ɔmo support nso free ɛyɛ international organization bi te sɛ UNAIDS ɛna afei so no nnwumakuo bi a ɛkeka ho edie botaeɛ ne sɛ yɛbɛhyɛ ɛmma nkuran ama ɔmo atumi ɛde ɔmo ho awura ɛmma kɔndɔm yi mu yusuo sɛ na ɛbɛyɛ ɛbɛbɔ ɔmo ho ban ɛde firi ɛnam yadeɛ mpo te sɛ HIV ɛne AIDS anaa ebi nyinsɛn a wonyɛ wo ho adwen sɛ ebi a wobɛnyinsɛn ɛno no Sompa FM na mantam nso no ɔmo a ayɛ a ɛba ne sɛ bi ɛmma kɔndɔm yi ɔmo tumi bɔ ɔmo ho mmɔden wɔ mu yie ɔmo yusu nti no yɛtan
Say, yeah, and Cramantam one, we say, and yet, Omo Canta, Omo and Fermantem, a Copanita, and Omo Pom, a man condom ye. I don't see a top of a car, make me up for a check and for 8 years of fun. A man condom, almost just a new to be a very complicated. I don't see Anna almost mean patronizing. And then I have told that person, you don't say I aspire. Almost just a young one. Upon answer major Amoacono, also ne mamma be dim comma. One was one more cranny be or cran, I will who be that. Do one who be that. Upon who be that. Oh, put fears and an army church, and I'm quite the medium and movie that. I so do so movie pain. I experience be pain. It's maybe say, Obi back there be experience there. Then I will move small ones. Kaka and no for Kwan say, you're so far so. Let me go share with you. I said, yeah, meaning Timmy could tell me any beer or banning him climate match. Reno. I don't know what's nearby the woman, but no question is that. What you use so at the bar. At the papa, my manager, or you should be done. Almost sleep. I get my boy when you said, so could show us and maybe a bama near boy, man, when we had to make a program, meaning to make a program. Then, honest, I want to take care. And also that now for fast and for the end up. And if you support I say, I go pass and for cry, which we now shoot me who say, okay, who can we go to check? I want to see. Because and also that now one who man who show, Ama, what will be clear? Because when you reach mana or banana and our vision as the way at the finish, so they will be at the first one, a better human. Okay. Not just a dose one, not just a 1-5 baby, if so nice, what could be a good baby? Yo, Nana, me and Nasi, near from Comoinsia, na young to us free baby for why. Mo international reporter, Nana upon Chichuku, and you're turning cano. Enti, we know a yapo crumpo, and upon Sunday, man. Hey, female condom, once I'm near king. Now, ya canwa. I say, yadi baby, I said, dear Cacrasano, as something else, I'm said, San say. Say, oh, the rate at which Mpamu and I say Nemunyarawa air cosro. Yet the Nina Kogu Memman Kwan, so say, it was a Memman Kwana. A shattered Yamuboha at the bomb Hobine. Now so, Bano dear, one Hobine beer, in ye ana. And none Ghana AIDS Commission, one more concern. And I say, National AIDS Control Program. One more so concern Bakwa, a woman pa. No. San say, Amphibians, yes, HIV/AIDS breakdown. Now the amphibia year after year, at the Totohua. Debia dear new hako from Debia amphibia dear Bayano, Nebia Becahon, amphibia dear Bay, Nebia Becahon. A hadrony. And nona aquatress sound comediaba. Say also, say they now upon air Tremuno, who be who say, one more a bobby Sibran and Amquamwe. One no warrior and a Jumanoa. And no crime science on family accounts one. Same quano bet me crumpo use to female condom nibino. There be or no day a mamma the enemy near the ascending bottom. Tis a woman no baba. That wouldn't be the na or the mamma the end the amount say, oh, general ashe, na fa won't buy one. A hadron. Na asem you hunti. Yen to us one quahomanoso. Na yene Dr. Emmanuel Tevu. Yene no enkobo wano eye programs manager at the National AIDS Control Program. Yene no enkobo one more ye ene de san hwehwemu yi e de abeda dwaso na yene emusa sa aso we ya akoba ne sei no hwan ne yemfa so bo mo no ena tu kwan ben ne be fa so a ye be ratify sa errors we nyina na ya sa atwe o man na dwen asi so say e ma condom wo ho eno nti ya wo no mo nhye Doc, we patch out in car. Hot bite. Sunie, I was Sompa 106.5. Me wan kwa ba o. Yeah, me so and I make here a for so. Yeah, the radio set for so just now. Doc, o say name no pronunciation here saying. Dini Emmanuel Tevu. I know. Okay, me da say pa. Eja edini de ya na hu yenti no. Wa mu say ne yie na akọbọ chia na asem aba. Doc, yeah, that's a plan. You raise watch a brand new bon. Come on now. Muujemua, any a year Modia Babon say nearly 50,000 female condoms expire in Ghana as low demand persists. Doc, what rumau say
meka se boa me nkyiremu kakra mefa de afiri baabi se aso mona anase wo mo ekotoye no ene jagu wo mo office ana warehouse ene wo manfa ma montene amema no anya nyusu ana eho education no ena yentimi anya amema na ntia se ntia female condoms a hodi o man sika akoto asai kwayi yo medati medachia ejefo and me chia ya chia mo so say my friend say ya chia the edgy kind me person me to just say South Africa na omo tie no yes kana na say ya chia say expire. Okay. What happened was that you see male condom ba almost you see male condom not say female condom. You a demand for female condom no ever form. And you get because of that demand I want risk no what say they to female condom no be rare. Everything expired because of here the so very I get ya catch it that's 50,000 no yes warehouse no expired here next time. Let's say because of low demand for female condom, you talk female condom, you talk male condom. The risk no one say female condom no, I will come because expire because one time you see no demand for and another say okay. Start correction with to the answer. Ya pon wa ke adin na ya one time you know na Hong Kong. Doc me da se pa e wo saa enchiremu ya wo de amayen na afi na yenwuram de ne ma ne basa e ma emema de no de ne patronage ne wo soro pa ese ne ma de no okay me da se wa bi that question nti o sha number 1 female condom no bi mo say o mo use ya o mo nti de and I say embuomo secondly no almost say you use no because second all the condom no share for who answer na why you see that procedure ni na no idea how every mo so omo partners no to say omo puno omo mpene say omo be use condom females no be use condom and I was just ye culture mo Ghana ye culture mo and society Sompa FM. Yes, no. Or bano, sometimes so can say, oh, me tell you to female condom. Now, almost say, or a Jamai and I said, it's meaning that have factors meaning preventing mano to be able to use a condom. And a partners no so men and also young warm because they don't say, or more you swear, or more that. I mean, yeah, it's all right. And she, design, no, and also count, and also design, say you want design female condom, no, and almost you know, different there, and can one. But the other one say, oh, the male, sex organ, no, say the you know, different. Is very easy. Say, or top condom, no, but yeah, but or body, you know, this say. On the core on the procedure and some our dear the sell camera and some our dear you show ama that factors when you ama female condom no say they use no ever for doc ebinom say education nso a e wo say ye edema omanfo no te ase say na tie bi okra won fa na nikure hu da aside sani waka say ebinumu sani omo Jennifer maybe say oba person say female condom wa yesi adwaman we yesi apart from eno no binumu so kire say na ni say kura won fa hunu female condom ni bi da enti say wokwaka ho asem kura wonimu ade kode sa education no a e wo say ye mema no te ase na ye mema mpo encourage ma no na wo so timi use bi no sa education nso ni ho ndok oji sa asem we saying yes and also when you see no as a program no ye collaborate
civil society organizations, health workers, or more hospitals, community health nurses, so that you make me increase awareness, and I say you make me actually said the female condom next year, said they used to know. You see advantages when you free move. Now, you never so account to say opinion leaders or communities move. No, pastor for political leaders, assemblymen, now be a here, female condom. No, Sompa FM. You make you see a boy, and she's running in a young way to back after program so that awareness will be also. And I'm also media said one friend to piano. Yeah, they will engage more so that one of my time grand for achieve, now you have the church, the Muslim female condom, which I said they used to know. And say, yes, I am away now. And that's what I'm a Babu, I'm a Nipa who say, one of them and men switch me supporting my use. Doc, there is one sending a program in Dear Crampo no Hot Bite. Baby, I was say a bite him very hot, kakra. And they said, Binumunsu the blame ne the mamu, any Ghana Ace Commission, ne more partners, and say be a year program be a baby, Ghana Health Service for Abba, Ghana Ace Commission for Abba, ni one more, a can be a woman on Komoya ye din in Mwaba, no more demonstrate, Sunny, ye use to condom no, ye ba, male condom quantum de beba, and one bet church a male condom on quam we are omarie. Enti muanka sakra mpono education no muama tiada already ena da bia no so akwaye se yebeye enso na atofom sa angle nenso no mojitum sa I give what you can so on the share the feedback na every community for or every media no check the humanity no. Even making sure that opportunity managed by public education of male condom user, female condom, so yeah, the account. Of course, hospitals, health facilities, reproductive and child health facilities, I want that demonstrate you, but everything you could blame for, or say man of one year before, and I have the church almost a use. Sompa FM. Now, yeah, mind is up also. And I talk to say, what was a man of because of self perception, cultural perception. Or more background part. I would say, more mommy, middle condom, no, I mean, from mommy to me. Yes, my mouth female condom, no, come on. What's it, the part? Look, on the or on the sober use. And see, man of grandpa, male condom, no grandpa, chain, female condom. Aha. But yeah, I am very discouraging because then I about what was a male do use condom, a boy or a boy or man so. And see, it doesn't matter say, it doesn't mean to be a check, to be a check in your son and being nice to the baby. If one of them should wear that, it protects both couple and protects only and see. You promote say almost female condom say no na omo group person use omo use but you can promote female condom so say and also at least you can also do that one. It's the idea to say you may increase education and awareness on the use of the female condom as well. Doc, me fa unko anim kakra ewo Ghana ye gina bre sesei ewo HIV AIDS ehon komomu statistics no muna ya na ekitamo yenim se yearly afibia no se model statistics ne basa no a ubon se eso ente year bia no ebi beka ho as compared to the previous year ebi beka ho saa wadawroma o se yewura the last quarter of the year emu simple ye fa no first half of the year statistics no odi tutumwa because me near dam anim hane global statistics no it just over 44.1 million and na ewu ewo HIV so Ghana ye gina bra net sen yeah that don't check Ghana we say statistics no na data for every year there
And so we say estimate for 2024. You see about 334,721. And I think so. They are living number one. Over 15,000 new infections. One year HIV for new persons of 1 year HIV. And 12,000 and more from HIV related diseases. And so what's that idea, particularly new infections, no? Because if they say controlling HIV in Ghana, that means that new infections is a platform. And people move from HIV to this or also one platform, so that the original cassette is clear controlling HIV/AIDS, no. And so by the ever on society, which most of the new infections also ma and young people between 15 to 45 to 49 years. And who say the need say they went to airport the world so that amount for an anniversary for mobile say HIV/AIDS no, and that's what whole. The amount is here nipa omo no kasi say first no because of Lona HIV patient. You see, I know in Nigeria, who didn't push or HIV and not only with HIV because of friends don't know or yet normal to so we are, but virus is lower. And they are protecting who use condom. One, abstain from sex. I know it's very important. If you cannot abstain, use a condom because condom no protective. I guess for pregnancy, but HIV and sexually transmitted diseases, so very, very important. And then being faithful to your partner. Now, also, now, why is faithful to one another? And to say, controlling HIV. So, young people now who university, secondary schools, no. Or lifestyle is very risky, but only so more the brain person use condom because imagine say family planning, but condom is very important. It protects from pregnancy and it protects you from HIV/AIDS and STI. Yo, Doc, a brand new tino, young fan come in Concon Hansana. Yedim say yedim say abaya running story enti obia edi ho nkomo fiafie mu akwankwa nuase ka mu obia ka ho asem bi ye ne saa no I believe say na boanso ama omanfo atwe omanfo adwen e de asibi bi so se ne wakan ya nanso se ebre ba mu saa no a na se monkrofo nso ejina simpie ni apaso ase na wadi kan aka no na ma intensify education on the female condoms no e de amai why yeah depend on also na collaborative with na ya tina ye kama amobia tia. Okay, yes ya da se be praise wa che prani abon ko abusuani ni pen ne bon ko Dr. Emmanuel Teviu wono e na ye ne no e bon ko no wono e Programs Manager Edema National AIDS Control Program. Enunti ni nyina ye nkomo a efa tadua mu bo ha na ma ne de mema de na ye tadua ma ne de no e na ye hunu se ne no so ye be ka no because ande ye tadua enti akosi akuma ho bo ha se ne ye tie no se ma de no de nya de a ne je no ene ne to ne yusuo no e konkan ba na kura mpo pebi a no akoto be ma de ama be ma se woje na hye na fabra me ho eno ho nkomo ne ye boyi die enti na ama na koba saa die enti e na ama yadu ba bi a yadui ye koya nimu no ye be sa to asa nkomo yi so na hye ne nso se de bia yara me ka kire ye kan nyina yi se onso wamfa ya toothpaste ene ne brush no ebi wanyusu bia wonte nkomo ya ye kan yase sanse wodi we twi osi a utimi bie wanumu kasa ebusa asem no etimi sere ba bi asede ye wo na bibia atumi aye fine nya akukuduro ewo montene
na kasa na bibia nko yie mfama wo yas toothpaste ene ne brush no ene yi njempre ne nkomi a wo sen na sere nyina na ma akukuduro ama atimi dia kasa ye wo total care ye wo whitening ene ye wo heba no ne ye ma wo ne wabusua bia no togum na munyusu Leicester Company Limited na dawroma ene wadi aba enye na wo shops ahodo nyina mu bia na wo pedodo na wo nsu atu aton je numbers no 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390338 na oni yen abo enkomo na midimafo eba center ehɔ na megina yi hwɛ sɛ wohunu si ya no ayɛ dene na yɛ kasa yɛ wɔ mpɔmuden saa ne yɛ de kasa yɛ de aseda no kɛse pa de ma midimafo eba center san sɛ wɔno ɛna wɔde time ato yadeɛ bia so ɛwɔ man Ghana mu yadeɛ bi a ɛha wo sɛnwodwe yadeɛ stroke si yadeɛ wukotodwe uchepe ɛna yɛ oya mepatwa ujonku hɔ no a adwonkrolize no uhia sɛ wode wani kyerem ɛwɔ midimafo ɛba center Dr. Time da so na so yɛ na fi wetimi hwɛ wo awo ma ɛwɔ awade no mu baabi a obetimi enye ba ɛde ato sere so no ɛyɛ midimafo ɛba center na baabi a etimi akɔyɛ di ama yadeɛ bi a ayɛ kwankoro ɛwɔ nipadua no mu no midimafo ɛba center sabra na woni ma wo na baabi a nkɔyɛ mfama na kyira kwan ɛwɔ nkran ha bokɔ asɛm ayira ɛna fe ebu akwan so ebu akwa agogo ɛwɔ Kumase wɔne aban suku no wɔ hɔ no ɛna edi anim hwɛ wɔ hɔ ne number sa betimi afrɛ no ɛyɛ 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 na one empani abo enkomo na bibia nso etimi akoyie pa abusia medika kai wo se sompa chede no bia na wonteye me pa cho eye nia afi bia ya na Sompa FM ye Terra One Media ya ne yekekan ho bomu na kakra won so de ba be ka ho de amayen ne de amakunafo ne mobrowafo a ewo man mu ayen sabetimi aso wom so no eno aho nkomo ne egusu aye kan eno ntimi serewo bia na wunya nte ya yese bia wo de ne ya atade ntoma mpaboa ana se bia emo anwa ene niema hodo bi aduane bibia o preserve kura eye na nde wo de brain se yemfanto a ye betimi akitamu akosi bronya bra ye de be makunafo ne mobrowafo no a ne nyina wo betimi de aba eno nti Sompa headquarters ewe Kumase eno ye 93.1 ubetimi akoho takwa eye 101.1 ubetimi akoho Techiman 106.1 ewo ho afi Nkranza 90.7 ena Sunyane nso 98.9 ena ye won kran hadome Green Hill Street hanso 106.5 FM baby a wo bia utimi de wachede no ede ba na ya keka bomu kama brene so a ubehunu nhira ewo mu se won so ode ho hye sa adwumadie mu bia na wo de ne yesika ya wo pesa wo de boa 0598 559 802 0558 559 802 edia o sende a ebeba no eye Terra One Media anase Blessed Foster epacho tie niye Terra One Media anase Blessed Foster eno ne din ebeba na onso kakra bi a wo no wo de atum saa e de amayen ne ye de aboa wono mu a eni bie no na enhyira no wonso wa ye mu fafafo wono madawroma eni nwuma kuo bi adawroma e ka ho enenne anwumre fiada boja ye hot bite ye de sumwo ma ye ntan ne ye ho be ye se enibo tatam ye nsape emra ye ba hot bite kase ne nto aso no ye de be ma wo Afei what bite and to aso no enie awokwa mabete sa Jamaica na sa Cuba emua eyade sa tsunami asi ewo poasenam so amanframa jampantrudu asese adehye no nyoma pie ne nhio eyi akire kora ampo no ayiri adiafa enipadodo no aya warmadane atukotena won nkroso na eno nam so ma na wotwe mo Ghana mampanyi yerojo dromani mahama papa wa jesene na so ye pa na wadanyo ma de se wiase mu hoyi wo yonkoda no da ena wo hwem kora ampo no ye se ka nantina sabio na ka ba bi nam so nti no enya Jamaica nko a ene Cuba nko na won manya se koba no se wo na ato wo mo a o ma Ghana so betimi ato ye ama no ayeye na wachabiri nioma beti se emo mattress gari ena fei koko ho nioma na ode akwakoche se ne ba ya wo so betumi aso won mo so na nya won ko a Sudan man ni mo ya wo so entokwa afunya wo so ya wo je ho ba bi a enye no wo so wo de bi ekoi anam so ama Ghana mampanyi na de dua yi wo de ato bi man awodo nyina anim se radio basre
So obi anka kan wo san se wo hwam wa bibiman no ye gina wo de manka bom ye gina wo de makoro ye ana afi ade ba ko ma bibiman kora san so danso e wo mu ayese e ba na doye a won mo ye ade pa nam so nti eno ya Jamaica man ni Cuba aka wo mo no e bibiman nyina anka bom we na kakra bi ensade obi abenya bia wo fa nkobo sa man. Has a tradition of solidarity and compassion. We also extended assistance to Japan by shipping cocoa products to Japan when they had the tsunami at that time. And so there's another gesture, 3 countries going to benefit, Jamaica, which is the hardest hit, and then Cuba, but also our colleagues in Sudan. Sudan is virtually becoming the forgotten war. Because of Ukraine and Gaza, it looks like the world's attention has shifted there. And so a lot of people were killed, a lot of people were displaced. And those people are in camps that are being run by the Red Cross. And so even though Ghana's contribution would not resolve the humanitarian suffering that is going on, we believe that if every country contributes its quota, we can help to alleviate, what is happening in these places. I was so aware Ghana man penny Rajon Dromani Mahamana Desradia. What they to be manina and him so one when you been from Wasan Ghana. Yeah, Yaka and Sassi no 10 million Ghana cities and not yet to me Ediabwa. Enche bia and a Ghana man penny John Dramani Mahama and nam the church for penny as to Dr. Callistos Mahama so why ya wamutron krata eba bontencha say strategic mobilization Ghana limited ye 20 hour SML Jimekuono wamo eba betray and krata na contract bia eda wamo Ministry of Finance aswaye ye hwe yesika semon samson na Afri Ghana Revenue Authority Edumekuono wamo eba betray wamo contractor wamo ewono asensign na wobras asemi ebeto odwano asena Ghana fo ni bebre eka ho asem enam so ema enei Public Account Committee abedwokuo no ene yira sefas boyuo ekopiem ho no mu a wo chese wo so atron krata ya wo mu di beyia no efa contract ya omampanyi yese wo mu terminate no na no wo chese wo mu enkrata wo mu atrode akono wo gidie se enche bia omampanyi ene OSP wo meye hwehwemu asanso de afan wo ansakra na wo mu de moaye no e de aba. We are here to respond directly to the OSP. As for what we are saying to the presidency, we expect that the presidency will take their time, look at the evidences that we have, the evidence that we have provided, and take a second look at the termination directive. Adishma mani pokasa ye eyora sefas boyu no wie ya no wa mananso wa woto aso chemse mprempre womo eni nkofo ene ye adwuma no womo business partners enti no wo hyese so mampanyi be sigina ye bi krampo no a e wo so hwehwemu yie pa ansa na watimi asisa gina ye no. As for our clients, the SML, if government chooses to terminate, all we'll just do is, our investment overlay is what government will have to pay us. Okay, if somebody wants their job, the person can, go ahead and take the job, but then they shouldn't seek to tarnish the image of SML in the quest of taking that job. That is what we are definitely not going to allow. So, in direct response to the OSP, please, we are here to respond directly to relevant portions. All the other things that he said that we deem not relevant, we will not respond to them. Adishma mani pokasa ye eyora sefas boyo wano eyo penyi ya oda SML Jimekuo no ano ene ewo nsentwofo nhyiemu ase eno de sansem yetudwa afe ye de ni kiremu ewo ensemfoforo mu a ene oti yempo ewo awie yi kase so se nipa bi ana wo ne EPF fo nam sentwofo wo ne EPF fo nam ni nyina ye illegal mining ho nkomo ye ko site ye nkoye we nkofa we nto ha sei na womanam kwanso asantemantam wom konya akwansia no eno ena asoye a ehwe ensase ena efuma gudi ensam so wonom ka samafo ama wusi ene Ghana fo nyina bo nkomo na ofa asompa so ene wo kire se bia na Ghana fo nte asem na se sa akwansia no esi ye no na ye illegal miners no EPF fo ne naimos fo eyo mu adwuma no ene wo modu amontansa ede be konkanta EPF fo a nam so ma sa akwansia no si ye na wo jebre e kireche nsemu sei. Notice they went on site, and it was on one of these operations around that drain that the illegal miners spotted them and decided to attack them, pelting stones at them and things like that, and so they had to flee for their lives, and in doing that had to take another route out of the place, out of Wasa.
and it was in the course of that they got involved in the accident. 2 journalists were in critical condition. One, they are stable. Per the reports I received this morning, they are quite stable. One had to be operated on, had a surgery yesterday. Several others, sustained injuries. Again, this incident is unfortunate. Amamausi and Akasa, this incident is unfortunate. Now, where we are crying also, Sana, what you know, Bia, and Unti, Senia, now what you be ano, Yana Mosha Dabo, mining in our cassia, and 9 months, a Juma Wamoyan Hono. Now, what 3 months, 9 months of fire, Juma Pa, and a Pumantamu. China for no money getting getting, or much be papa. And sends warnings to all Galamseyers to desist from such acts in the future. Colonel Boyd, the Director of Operations 491, has indicated, and he's reiterated that the efforts to combat illegal mining is going to continue, regardless of this incident. And we've seen that in yesterday, 2 days ago, 7 Chinese were arrested in the Nzema East area. This morning, another Chinese has been arrested in the eastern region and has been sent to the Ghana Immigration Service for further action. Now, following all of those reports, the Minister for Lands and Natural Resources, Honorable Emmanuel Amakofikwa, immediately notified the Speaker of Parliament, the Interior Minister, for swift and urgent investigations into the matter. Amamausi Akasa, Edema, Asia, and Sase, any of my goodie and some so ever my Ganamu. Na Samani boy, Yamani Boni, Nana upon Chichiku, and a Tomani. Minerals Commission wamo akasa de tie hurukasemu a ekoso wo magana mu se abambo 40 29 mos one mo ye one mo dwuma sane aban no asoma wo mo se wo mo mpempe wo yinsu enso ne yakwa ibretu so ekowie kira emabunu de mrasha warmo sam na wo de hurukasemu ade kira wonom wo se na anu ye na bisi ye wo hwediem na nkerim sanka ba so wa asantemantem so de atoso mpenu enso asia na kyese eye niamo ho sampa ana ekoso ewo mayimu na eno anam so amada Deputy CEO Adema Minerals Commission Ora Emmanuel Kwamena Anyima Anansam Trofo Akasa ya watchum so wabasra de hyenom se woman ye ya eyiye maya se ya kase mayense yensuo mayense ya kwa ebretuo no e bedroom be Ghana for ebeto aban no ebo pa ya de aban no bo bema no se wosi nketawi ta so ya wo ye nadwene se nya de obema obibiada ewra kwa ebretuo ni mu. So it's a whole secretariat. Basically, what the Secretariat is mandated to do is to help governments in the fight against this illegal mining. One of the things that we've left in all this conversation on the attacks is the people who also attack the citizens. We must condemn it with all the force and the energy in us. We shouldn't entertain such acts, because you see what's happened to Major Mahama, late Major Mahama, may he so rest in peace, was the citizens of that particular community. The actions is the same thing we are seeing now. So we should also use this medium to condemn the actions of the citizens of Hwidium. First of all, we are all citizens. We are not happy with the way people are destroying our environment. They are citizens. We are all concerned. Government is concerned. The minister is concerned. Everybody is concerned. Ayo nyina ade abam sa yebetumi aye bi ade aboa Minerals Commission wapanyi pa be de tire ade ma wonom enono Ora Emmanuel Kwamena Anyima Dom dodo ye wo Ghana ye mra hye bedwefie won mo eba no deni eye Honorable Mahama Ayarga na wode atodwa se nyame adomo a bosome de de toso du emiensa na kyese yawada ya edi enim ya nyame adomo a Ghana ye futu samfo Honorable Kasawato Forcing eba begina simpie so na fe 2026 akoma bosika no wode abre Ghana for so na momampanyi John Dramani Mahama so ena wode sa akoma bosika yi ebreye. Mr. Speaker, on Thursday, 13th November 2025, the Minister responsible for Finance, on the authority of the President of the Republic, will present to this Honorable House the budget statement and economic policy of the Government of Ghana for the year ending 31st December 2026
in accordance with Article 179 of the Constitution. The Business Committee therefore urges the honorable members to take note and be present in the House on the said date. Submission of budget estimates. The Speaker, the Business Committee urges the Ministry of Finance, other ministries and independent constitutional bodies to submit estimates to the House on time for consideration and approval. Post-budget workshop. Mr. Speaker, in view of the presentation of budget statement and economic policy of government, a post-budget workshop will be scheduled for the participation of all members of Parliament. The venue and time will be communicated in due course. Honorable Mahama Yarga domdodo no eba no deni wogana yemrahye ebedwefie ne ene ekotie ye no wamrahye bedwefie ho no ano nyame ya adom adwuada ebei ena wamwa hyehyede ato wo se Justice Paul Bafoboni obekwa akotena ano tutu bedwekuo nanim na wono atoto na no ene wombedoso no papa efiri yamponten so besi kwasi manim do ne enti a etwa se yede adwuma no ma no na obeye man itemu afo pani eno ho ankomo vetting committee no omadwuma ombe ya no na tiefo beka ya bese na wotwe mienu mu anie ena ye ne onyamfo Alexander Kwamena osahene afanyama akin ebo nkomo ene yebusa sa so ya tete so mba boy court na ayampa ena osu o da bi na emom omefa due process eno na ne wakasa omrase ojafie no oche se ebi di asem ne court mami justice tokonu wono wakasa kura di asem ne court amanfo kran so di injunction ebe so am de to vet hene so nanso se acting CJ Bafoboni wo be empa na onkrofo keke na matena asem ne so no wo se wanye enu nti wono de wo ka aka sisu dia se wo mo antena asem ne so amfa due process anya dwuma ansa na dwoda ni duru a committee ne so wo mo minority for on bekwa kwatena so no nya de a wone beko My seat by saying that my submission does not in any way seek a ruling from you. I am not seeking a ruling. I am rather seeking the indulgence of the majority leader who knows the rules to do the needful by withdrawing this aspect of the report that is going to be read. Mr. Speaker, we know how. Say, Oti anim ho no a due process ado mo chante wo ho due process wo mo say minority fo nyina na aka mo ho abom ene wo mo ye dede to chante nyom sa say yamfa due process pa de a vetting committee no be adwuma pa me ahwe eno na Osahene Alexander Kwamena afanyama akin ye oda domkuma na no wono so tena se opeja ni mu no wache se sene edoma wodi omanim no ka no saa pepepe yamfa mra kwan so anhyehye ne ma mpani se baabi ade ne da no wamfa nto ho a ya na efrito eno nti mpanifo nya nuo beye bia sene be ya enkosi duada no na due process so mo ehia no wo mo nsa kan kama ansana wono wasan hyeda foforo de vetting processes no de atoa so afeyem fi ade nkyire mu wo ensem foforo emu sen Ghana wo mo na eka se wo mo kire se wo hwe niam a ekoso wo man Ghana mu titiri pa ene yenuane a yedie wo man yi mu no he baabi wo a te se ye ka dokono asem sei se nye just hot kenke a ye ninuo se wo yeduane papa ede mo manfo die eba no food friends say bread ni pastries ahodo a ye nimu ande wiase nyina age atom odi kenke abeka ho a baabi a wo ye no eye correct a baabi no manfo ye aduane na abekọ akohwe enkoyie nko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  sen Ghana for any Ghana Academy of Nutrition and Dietetics wamuna ekasa kire Ghana for say aduane bi a yenye ne yie ene nnuane aba montene so a yedidi a enye nnuane papa eka ho bie ena diabetes age omanfo aboso ama sesei wo bi ho a nanka wo ye slim kama ekoyie pan so be hwe no wa yese dan obesity na ekuyom se ya se ekim ena afi akomayade age wiase nyina aboso na Professor Kingsley Proko wono na ejina Sen Ghana for anamu ena wode nsem we nyina tudwa no che se we die
hadwen ti Ghana for mo penhwam. The Ghana's food environment is currently known to have a high proliferation of ultra-processed foods, as well as pre-packed food consumption has gone very high within the country. And quite a number of these health burdens that we have, diabetes, hypertension, and cancers, and many others, have been known to be linked with some of these high consumption of these products, especially products that have nutrients of public health concern, which are the fat, saturated fat, and then also the sugar and sodium. High consumption of these have been known to be linked with some of these diseases that we have. To sanitize our food environment, Ghana needs a myriad of policies. Abusia, any a Professor Kingsley Procon, Anna Wakasa Church Musan say, when you know a hydrogen pa, and it is on my name for an and see from Nasa Yantuana more mopping from one. Yet it's a horse, Nakas a Yamroswo, as it's the yadia, Akumayadia, ne Kuamanu, Titupani Mumabunu, ne hydrogen pa. Ye can say no. Ye can be an winter mint, nephew, now when you were doing ni. Nanso wani je dokono ho pa na anu meti say dokono kra mpo amanfo toi e ka ho bi na inflation inflation e ko soro dokono 3 cities ya adwo de abai 3 cities ade ma akwada se won fa nkoto gari meye so kinse kura enso eno si de na ma inflation akosoro nanso josefo so won de 3 cities no ho anu ande begina wo mo fa bi nka ho eno nti se wo pe dokono wo a wo ton dokono no ansana abeto aburo di agu nsuom konikanika akwayam abefoto awie di asi obe nanum nanu anansa ansa no akope dokono ahaban abebo ebre no kremu wadodo di enso no aduane ba akope mesrawo josefo ay ne ready si uteburu wo junction so ba bia wo ton dokono na chumaku fa shetoka ho wonchenam wonkruma abomu na wonkruma enkwan no fasi ho na fa wo kenten na na se wo pan no fa kwa Jos Bakeries wo mo ho na kwaje udi esesi a mepacho tie uduru ho a baabi a ye aduane no wo behunu se ne ye hotie very serene healthy environment and ye aduane no de afiri e de amawo e na ye ton wholesale no baako 3 Ghana cedis emu odu na eyese moton ye de yellow corn no a ahoden wamu no eno bi ne ye de aye correct one pa ena afei wo a wo ye dwumadie bia a wo behia dokono e bia de opese ye no fante dokono ni bi ma black ink no eno bi ne ye de ma wo no so ye be ne kama de ama wo ne ye no correct e de abrew ba bia wo bia ye mfamre wa ye de bebrew nanso ye kira kwan e wo do me ya commercial bank na tibo e ho ne butu ye numbers na betimi afre e ye 0256 068 832 0256 068-832 na one yen abo enkomo nia ewomu a ewo se wohunu ene se ye kan nyina se stew ni be ye da na ye onga e makonu a wo ye no abomu no nia wo chichi ne kama no hyeto no se wanfa onga amfa ngumu a ye na ni die eden pa mema na taika me koye be menti na me kire wo no se ye ba fie na mo ye aduane de mayen na ye tasty ne bia de ensa wowom ne agya ho na ye ni a onga na wanfa anya na uyusu ya no de no wanhwe ya obeku yen mema ye mpe spices bebre esanse eno no wo mo de no a wo mo de artificial de aye no ese mema pa nanso ne ye natural no eye onga papa okwa bonte na kopa banku ne tilapia busanse o de onga 3 mix ene hye na ni ase na abochi uchinchinga na odi besiwo bia na asa de kofie no edi na nsa na nan no aye nto no fa onga na fafa ho na hwe ni hwampo ansa na manfo aba beto onga promasi do fo na de aba enya na e wo dwom ba bia wo bia no ope spices papa de ayi waduane a eye onga mama's helping hand eno ne papa ya me de onuado no kredi ne nyamesuro e kanfo de ma se e beboa wo ama bibia nso etimi akoyi am waduane no so etimi aye de pa I was sorry to and some no aso. Na afia twam 2024 no arehosam bi asi e wo mayimu. Abrantie bi a wanya fihia no edunsia akodampo ne den Ransford owusu ansa. Na akodan na ne bota nyina na se wono so besi akan e wo magan mu ne afra no se footballer. Na sa kansie ni mu no nam so ama wono mo kyeremu a na se ama saman no kokopie ye ya soka academy bi a no mate ne hosia no soka academy e wono ode ne ho akodom ya na nkakra
na akoda no eye training na won mo kire se won no mo camp na akoda no ewo enti bra no bia no ye gya akoda no na won makofie ewo mu ana se won masan so aba abeda saa na etie ya coach a ye friend se Ibrahim Anyas ana na etete akoda no a na arawosam no se akoda ye friend se runs for the wusu ansan ya wanya mfinhia ne dunsia yi wo kokodi camp won ba se mfinhia miensa wakoba na fe ne nante asesa akoda na nante a nas wakunko waboni mu ase na ne nante no wababa na ha mu wantumi nante ana wafon na wafon na wafon na sane na asem ne sitie ne nti na akoda ne ntumi mpamu nka nkyere o maame Sanuama wo fam wo hono nyasam keto ma se ne nyina na coach ye friend say Ibrahim Anyasi na akoda na to ana sabio wode adane aban ya wohuo wo sode anopa awie no mra wode adwene kase ato akoda ne tirim se wo beboa akoda ne sansa akoda no hoyi woni mbo obopa enti ebenam ne nsa so ma akoda na duru baabi enti ebo obi che se Michael Asian ene baby jet mo won ma gigidi no a akoda no wo betumi anam ne sokrampo ma akoda na kwa koduru sa bia ya etesa na akoda de wonim de yi ebra na coach ne kasa ansem ni nyina no na akoda ne gidi enti woka bia no ano adede no afa akoda ne to woka bia no adede no afa akoda ne to saa finhia makom yensa ye hyehya akoda ne ho enti bra akoda ne bo mode ba fie ya wo maame hunu se ne nante asesa se ne ba no no siti ansa na wo kwa wura sa so ka academy ni mu no ne tebia ne bobia asesa no na wo bisa akoda ne ma ne tumi pa mu kan ye se no kwasam ne se coach e friend say Ibrahim Anyas wo sode anopa wie numra ne tu no obugu mu se bia wo fa no to ya cha se ya homete sempa na wa ya saade no ama wadada ne se wode akoda ne bedru ba bia cha se kron enso ni nyina mu na akoda ne hwe ne tebia no a enuoma enkoyie ekoba ne sa no batan wo fa asam ne nsam twerofo na won mo asantem antem ne mantam nkaye won mo fa asam ne pa ya cha se wo mo huru coach ya sanka bambofo kransan entimi nso ne mu ema no nyeye sa time ni mu na ya 2024 December enokopie mu awo konfano chia bayo sabia owo krade enkwantumi nye timkaja wonsom akoda ne koya wantumi amafie biem na se wafirim eba be ya wosam amansam trofo sa bom nanka yenim se Ghana ban ebesom efiti 2024 no a nanso antumi anya aso na eno na afi yesi muo no enwa asama sanso asori biema ma na dadua yi aso ye hwema enkoda ne asetena mu yedie so wo mo de krata apiedwa ya wobo amane na wo mamane ya wono bo nyina no eyetiawa se ene wo hwemu abonefo sem wo wi sabio eni expiry date se abeka ne se achenti no atwam enya de atwam enti babia coach ye friend say Ibrahim Anyas ne ehye bia no won be wo modin asa won mo nsa betumi aka no sanse nei won matenka se TikTok no so ne enya asem ketwa na adwene ye ne sa asem no atwam nti wasori ya hono wote ya kyese wodi asa ya woye ne wope na ne nyina muo no abambofo ani dinachi ya won mo hwede enuoma bekwa kopie na wo mo sra busua ya won mo hwere won ma de hye se wo mo nkose pa na won hyede na nyade asem wei asoe na so muo no won bejaye amana kada biarada Social Security and National Insurance Trust ya yetwaniti awa Senate adwumekuo no ene wonmu ekopie mo ewo Public Account Committee abedwekuo no enemo na Director General edema adwumekuo yi eyoro akwasi afebani wode atodwa se emprempren wo mu hia investors empenyufo ya wonmu nsem ewobie se wo mu meso La Palm Royal Beach and afei Elmina Beach Resort and afei Busia Beach Resort sa hotels me saying and emprempren wo mu hwe nim kwan say investors wona wonsem wobie eba beso wo mu asene na wo mutimi aboa ama adwuma na akonenim wo bra wo all kan nsem no so mpaka se etwe ne ni bi a boy. We are seeking for a strategic investor for La Palm, Elmina Beach Resort, and Busia. However, for Senate Guest House, Ridge Royal, and Labadi Beach Hotel, we do not intend to seek any strategic investors coming in. We believe that those three hotels should be allowed to run on their own and make profit. Labadi Beach Hotel, for instance, in 2024, made profits in excess of 80 million Ghana. Alishma mani pokasa ye eyora kwesi afreboy no wie no woto asuchem se sa hotels me ensen ye hye wo mo ase no wo mo pai bonus wo be yedwumaden na etimi di mfaso abre wo mo. We would want to give assurance
that any decision to involve a strategic investor will be carefully looked at and will be in the interest of Senate. We will not do that for any politically exposed person. Senate will take a decision that will be in the interest of Senate and for pensioners of this country. Thank you. Nipa Okasa ye Director General at the Mass Senate adwumekuo no ora kwesi afe boyni. Afe ye transem ne so ewura manyosemu kakra bi. Na numu ho ana aban sesa ye oba ho a obete se abandada numu nipa bi ho a ya frɛ won yokofo ache won. Na Office of the Special Prosecutor enso ekitafa ubehwemu na police CID fo wam so yo madwuma e wo kwana ho ba bi na o ma chichi bi numu a eno nam so ama NPP wasuru kokroko amayoko no wamo twafo pani Justin Frimpong Kodua JFK mranim nipa wano no friends and twafo de ato anim no che se wamo ahwade bi wo man Ghana mu na wamo hwade ni din a wamo hunu mu yie asemu ayesum na ne yomu hu afichifichi omani hu ya na se aban ya ote akonwa so yi wan na dwen se wo to atuo ni akode agutrument e de ama security agencies no se wamo nye wamo mfa nkokon na emom wamo mfa ntata MPP fo ya wamo wo opposition na saade no wamo ye no de so wamo ahwe ye no wamo anya ya wamo hwe hu se tumi wo hwe ye ni nka so na ebra nkasa no ye ni ensa nka soro ho a dakro aban betimi asesa na eba sana woni twato ho no ahwe yi a na ne ye de bo atachi no ye de aboba. It is increasingly concerning that the state security agencies continue to flout with impunity the Constitution of Ghana, particularly Article 14 on the grant of bail to persons arrested or detained. Our Constitution requires that persons who are arrested or detained be brought to the court within 48 hours or be released either unconditionally or on reasonable conditions as may be necessary to ensure that they appear at a later date for their trial. Thus, an accused person who is not tried within reasonable time is entitled to bail irrespective of the nature of the alleged offense. Justin Frimpong Kodua JFK mranimni waya trafo pani adema NPP osono kokroko amanyokuo no nene ane atiye na ora Steven Amuaye bonamane sastika wana so woko nhyare so abatompa so a wana yamrahwedwani wapanye pai yewra Canada akompra ko a Japan ne campaign team no ane wodimu ntintima pa ya anya asem ketwoma na eno na wo kyerɛ sɛ no kwasem 2028 sɛ NPP amanyoko no bedi nkunimu a yewra Canada na de wo mokɔ san sɛ won mahwepetatakram ehu sɛ twedi ampo na yewra Canada sɛ wo mra no magye NPP amanyoko no no wonfa Ghana emfra domo enkwadomu na ebra opanyi ne nsamtrofo ekasa no and watch you say, what you reckon the compra a Japan and modern bo, na two watcher, Nisika, what dear Wura party in watch, that's a pano. See a man of one so mamma sees Ghana. Oh, any now watch it, Nagana, yes, I'm on it. Ken, I serve the MPPC Nipa for Ningra, a fact from 92. Nipa ban or Kakra, a common Japan. MPP for how can see a pan say. Obia be president a grassroots no omumwa ken kwane say we develop framework who kra fakwa ofra Ken's grassroots welfare policy no atras here charity begins at home was say fearful me ya it can say o develop database so be president obi o MPP adwuma bre bia ne whole institution na obi abre party ho contractor me adwuma 2 years MPP ni bo anya adwuma ni bi je Kennedy di enya medicine ani so na nya kwawo last one Ghana your problem nyina ye adwuma Ghana your problem nyina ye adwuma enti yewra Kennedy wono na ba obetumi aboa wei ayamrahye dwani a wogena wode momafo wo hye so obato mpeso so Dr. Steven Amoa Dr. Steven Namwa aka Sticker owie no wato aso a kyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ emprempe adwuma ni ɔmo ani mu kra nanso emebunu sɔde a na kyerɛ sɛ LGBTQI+ enwasɛm ɛna wɔmo ɛwe ne sɛ twapia ɔmbɛka sɛ ebia aban no ɛhwɛ na ɔmbɛbie adwuma ma emebunu enya binye no wɔmo nka ho LGBTQ enwasɛm a ɛna wɔmo ka wɔkyerɛ sɛ wɔ sɛ emebunu no ɛde wɔmo nan esi fam ɔman ye problem ɛso sɛ de mu hunu no na country ankora nya adwuma nye na ye concentration ya for din nyina LGBT hey nigga say LGBT is not an issue to be dealt with but is it a priority should that be a priority
Should I devote greater part of our time, whether in parliament or outside parliament, on other social platforms? That is what I'm saying, because I know the NDC, every chance they be winning, and MPP they be winning. And at the end, why Ghana for no some politics? Saying in fear bed you are sending. Which mean say NDC and people be about was taxing it. And a free SHS grandpa. Your bomu to kura ma fe hey, at the papa say. And all the issues they were raising about free SHS. Arisma mani bokasa ye Dr. Steven Namwa wano ye mrashe bedweni awo inshaya so abatu mpesua so nene eni yekote ye. Afe ye uremu ewo ensamfufuro mu na enanu ada ena awra ho sambriche kase ebo my Ghana bra nyontuni afesa Charles kwajofosu dodo na bona mra na dade lumba woto ayanom ewo nse adu yi ene enu achi no na ho nsam bebre ena abo mayi mu na yiyo ya mpani di akwahye bosumi edi anim ne de to so nsia no eno na ehon nkomo hwan na be yakunani hwan na entena ho se kunani ehon nsam ni kopie court ma na ano bosumi etwa mu ye ne da ya na to so adio no nwotwe 28 October na ya benada wo mu ko court a wo mu gusu eke kansem na no na eno achi wo mu toto asem no benkum ni nifa wie ye no aye ohwa na ete se Charles Kodefo so dade lumba ni nua baba akwa friend say Ernestina kosu abempoma wa ka otumfo ntam kase pa e wo court ho ma me ne o kase asem no aye bebre na no na sa asemi nam so a ekwakopie mu e wo manhia na se wo be frɛ otumfo ntam kase pa de eno kura mpo no ne edi kan wo bodua wa asantema mu kura no ya bra na wasa akwaka otumfo ntam kase who bondok na asemi kopie ahemfie no sama hene ene ahemfo ahodo bi a etena asem ne so ewa ahemfie no eno mba modern ato nsa de frɛ abusuapa ne kofiusu ya wono na ye dade lumba abusua wadamu no wo muti wo mo frɛ no no mo de krache betena benkum ha eba ne sen na wotena ha ma Ernestina kosia bempoma ebo modern abodua sa de otumfo ntam kase ye gye so na wo wantimi encounter sa dua bo no eno nti wo mo achine jedua na wo mo fa ne dedua wie ye no wo ma che se na we de dwanini pa wotu adua papa ni bi mienu wan famra na wamu ntwane moja no emfa ngufom emfa nye nyankamade emfa purify sa asem no wakan ne emfa nte wo ho kra na fa adua no a waboye no wo nane enu achi no ne yewachire bia no woni aka na asem no sanse e wo court nti no enye sa asem ne poten no ene woni koka ne court na emom duaba ne ntam no a akosua mempoma eka ye efa edimanhia be fa mu no eno ho nko a ene woni ka na sanse court no eni tumi bia se ba ne ntam ne duabo ne sa ne ma no obeka bia nti no ene wo de sa afa no esa de kwa ahemfie ena asem wo kan no wa frefre manhia ba mu tina se manhia so twe no begina epon so na afi oyi ne ho ano pepepe nyame adom a ukua da ya nimu yi ya besa akoto aseni ne yesuo e wo court na ne wachire bia no ye de ato aso e de amamwo na bia so etime efa ye ne gusu de nsem no achi kama ne ye beto fam no so mpaka se e de beto anim na Ghana Health Services say emfa ho sa manfo betwanwan emfa ho sa manfo bodua emfa ho mpo sa amanfo peso om yekuna papilloma mpane ne eguso wo eno nti ma ba no a wanya 9 years ekosi 14 years wo yo ba no pane nko wo bi na eye empane a ye wo ede asi kokoram ya eto awode na no ede kwa utwa no mu ya di si ano kwan kora se ne be ya se ne atwa ne kan se mongo na mase no resempo no anhia no ye ma no so betimi awo ebra o madu o mpani mfie so a wo makwa awade no mo peba no no mo so manya bi na bibia atumi aye fine na ye di kan ye campaign e wo bia na manfo nim se campaign ye wie ye ukọ Ghana Health Service and I say health center bia bewa odi okwa person bewa papilloma mpane ni bi no ano no won bewa eye fam kwa oba no wakaso okotu eska mane emaniska bia wo mo nyisika eye free Ghana Health Service and the partners na wono mo eden kaiboi ede aba wo wie ne sa no a na waje time herbal mixture ni bia ka ho no na se wa poso twetwon ntontom akwa wo anopheles mosquito ni bi ene waka wo ama beja wo madedia e wo nipadua num ama sese wanum wato wontimi nidi mesrew mede mensa to mensayem mikoto dwegu fom kope time herbal mixture e wo pharmacy ni herbal shop bia mu nato wo de dikanto wotro ba kope nanom na hwade ma na watwepe ubehunu wa honsonsanso afei ye wo time HH mixture ene ne capsules enso wo ho we no eyaduro ntafo utimi kabachi mu sentampe homa we na se wono no mo a wo ye be ma wan ka sa nim se wa ye mere wo mpam
ebetimi aboa wo ayi afiri hɔ no ye bonus medical ka bonus na fe me the main point na beta ato tie na fe wo ba nso so a woda hɔ a we na mkwaka yese ma me nka no ase na nka ya boka shida to so we wi anu abusa ase wofa wawie for the where uhia time mixture woni atenkantia afei kese pa ewo mu no wo a wo jonso a ya wo akire jonso ne ma utimi se bia kam wan hwe yi obehu oba na ba ma na wo boxer ana asabi upioto mu na emu asoso na nkabɔ ne ifiri mu ba no mesrew eno na ma oba wa hemfie ho nko yie no na oba no nom na beyi sa ha nyina afiri ho no na essence wo maaye no mu na be bia etimi akonkan time mixture ene the capsules enya na ewo pharmacy ne herbal shops nyina mu na emom hye ne nso enya mopemfo ba wo makoda nufo na akoda wo nya mfinhia dumienu wo bia ka bia betimi anom bi na bia etimi akoyie pa mesrew bia na won so pedodo na watu aton 0244 417 669 0244 417 na onim pani abonkomo so mpa acha de no yeguso kai wo mesrewo bia na wo de no nyamai bi so na fe kra na wa pie radio no a wo tene kane ye number no ye 0598 559 802 0558 559 802 kakra bia wo bia bronyen wo pesa won so de dum mobrowafo bia o de fafa so edi e beba no eye Terra One Media anase Blessed Foster emubia ana wo achede bi nso a se ye aduane anwa emo ne anwa ne nnuane bi a ye betimi de ato a preserve ne kama ena ntade empaboa ne niema woduo bi saa no a wo de cha eyeye bia no wo betimi de akoso mpankora bata bia wunim no na wo de akwakoja ye beje ne adawase enwuma kuyada woroma ena o maso ya sene me de hot bite ena ne kase ne nto aso no e de somwo ye da ne ye ho simaba ye ba kase ne nto aso ye de beto aso ma Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se mede yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia mesen finfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo herbal clinic aba akra ani wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa akra ne botem yedemu ani yedemu ampa de se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more oh missing minim wife ye kopa wo wan ye 1 cedi nyinse ne beto mu ansa ne yetu ska no nso mi connection na enhyeda nkoyie na esakakra ti say wa page mu amahode bam connection ne mu de we obo wo de ba de kro wa ba do kro wo de ba de kro ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so fra doctor 0244 774 282 and 0500 727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa da obiari hia emwasron kubia ebemani niane opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yin krato ya so
Sompa Achedie 2025 Yabo Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi kon wunyanka ene ewisia mobo enu ti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yaka bom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edin waso yetara 1 media anasa Blessed Foster branya bosome ne bebodja trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twemu no emu adanse de de mu amu nim sompa achede 2025 Yabo Yaba TV Emma Aketiapa. I was Adam was saying to her and some no asway. Now I want to be a friend of some Michael or say, and maybe a chairman way of posting you or Mike and Moon as they say no, at one my unity. And no one can say, travel and tour agent, I will make moon. Now I branch the not generated. Mammy be swag Genesika 305,000 Ghana cedis. Dear friend in someone, just say I know a dear pa. Now, the Georgia Jenny in Eddie and I saw your sword and about America mem into a private diamano. Say I wanted that a courier channels and is sick at you day aqua didn't want na I know aqua quieting. Now, Mammy, I can want some in the Mavis Nyako. Do not know about man as Aketi. Anna Michael Safui one also why post a human painti when him tactics are a womuo a kwaya faso abada there will be na wajen honeyoma na eno na anam swama ne chief inspector owusu kwabi ya wano ya kodbonia wade asam no to court no animu no wade atu dwa etrosa ene ise wo hwemu a na sa kwakwa sa aketene no wa ba ka dwamu ye papa ama post panyini wade na dwene ana bi tinwo na yakasa court so won remand nyame yadomo a asam no ombasan so afrebiem na watena so ewo omayimu afe yemfa nsem ne nkopie mu ewo amanone ena wie ya ne ayate ne se we no na ye ukopie mu ewo Indonesia wonom capital town friend Jakarta no a omo Moscow a womo eye Allahu Akbar womu gusu a womo sum nyame na no wombetia ne dimakum adan ya bombo ato ewo ho eba ne sen na ukopie mu ewo empatam ho Jakarta ho no a police chief Esep Edi Suheri wono na wona sompa kase ebo nkomo no wo chese sie ya mene wo kasei wo mo achi nipa baako ya afi no akwada akora 17 years wono okodi se nya mbransem no na nipa maako aduanan 944 ena sese wono aprepra emu odene pa ya wo nyina ewo ayarasabia wono mo eje ayarehwe na prosifo chese abrantie yi wono mo achi no ya wo mo eye ne mu hwehwemu empo nkamfu ase wono kora mpo no wonwuye na wada ya asabia no prosifo ejina ne ho a wo hwe no nye prosifo ketewa na wa chese asemi esi yawie ya be se bra na abo dumienu apa ho sima no edunum na womu gusu a womu ye omo ho asori a ewo ho a titrupa ewo Kalapa Gejin district baako a ewo North Jakarta eho ena asem no kosi ya mene wo kase nipa duanan besi ne womu nyina gusu gu ayasabia womu jara hwe na emom abrantie 17 years no a okodi se nya mbransem no prosifo achi ne wo chese wono ankasa mu no wo yesuku ni 17 years eno so bi ne bo ne pao se wono an pese odi ne nya mbransem o prosifo ye ne mo hwehwemu ne ye wa kire bia no wo so mbeto ama ne yen na yen so de afakase kwan so ede ama bia fe no aso afidie no a ensem a anwumre yi ye didi wo ntoa no
na poso bie ene se Ghana mampanyi ya Rajon Dramani Mahama dia to bi mai anim sa wonu nyina anka mom sa pepen so na kro na fei won hwese ne ba ya mai bi te se Jamaica ne Cuba won ho aka no onkoye omwa Honorable Mahama Yarga aye dom dodo ne bando deni yo wo Ghana ye mra hyebedwefi ono so dia todwa se nyame ya dom abosumi ne de to so du emiensa Ghana yakoma bosika ebeba eno ena akwanhia esi ye wa santemantam mu EPF adwumadi a omukodi a nansa ntwafo ka ho no last ministry no e de ababontere se illegal miners na ekoye sa attack no Minerals Commission so atremu wo se ha adwene pa se wo bi ye na dwuma se bamboni na be wie chechememfo abato ade ahye so Senator Dumeko no so kire se wo mu hia investors ama wo mu aboboa ama hotels miense hye wo mu ase no wo motimi aye adwuma bombo bi ato ewo Indonesia wonom capital no efe ne Jakarta no ama me ne okase nipa be se ria 99 wom ho aka wom mfremu de nanso mo prepare mu oden pa prosifo achi nipa ba ku wei ene nsema hodo bebre ena na eka ho ena Leicester Company Limited wabaso yasene midimafo ba center ebo ne chidom ena afei Just Bread and Pastries edi hot cake no just hot cake ebeka ho no bi wo bra abomu a yedi bedi no na yedi onga ena de aye ema bibia konkan na emom ni nyina mu no na Ghana Health Service enso ne partners egusu boye kase se papilloma mpane no ye wonwie ye time herbal mixture anytime HH mixture ne capsules no enso bebo ye chidom ena ne kase pa no eye sompa achede eno ne ye frɛ sɛ won so kakra bi a wo no ensa fa beka ho se bi afi na wati a numbers ne tawje sompa achede numbers no eye 0598 559 802 0598 559 802 o send bibi afa so a edin ebeba no eye Terra One Media anase Blessed Foster wonom ne so yasene ma ye de nsemi ebrewo yenom a ote yenka ewo kasee mu no eye me abrempon na kwaku ampoma menemenuanom akosia eje wakode boaten ena obapa nana ya ketre